fees MC ye ne ba ko bi ne yagyae da bi ye nye ne ba ko bi nyae ye ya to aso nanso de di kan yi de ye pese obia de ne ho hyem na boawo tin krokro no ye kan ye mo ye football team mo ye individual team na mo wo kroma o mo nyina mbeti am be fa forms ni bi se du se mo ko finance na mo mienu mo ko amoko ye ya project ye be ya man because players no and as a team no ba be bo no omo package ye de be ma omo be hwade for package omo so benya because o call football field that when ya kenke kura obenya nsu anom ene de bebre ho ena afi susu no corona omo so be di kan no enso won project nti enye ade aka bom se ya kan nyina bom nti obi be bobi na odi first second fourth obia won the package ya de be ma wo na afi su corona omo so be di first no so no yakọ ne abusa se ede na mo pe okuro yi mu a yenye mamo under the over 20,000 Ghana cedi e dia to ho no de na mo ka ye be ni nyina e dia amount the forms no enu nti ne ye nhyaase no ye be so obia babi now we are part of this historical event I eba so na that ye kan se Sompa for hyase pa no on project om di kan ye ne kan ye kra na di first nti de om nyina se free lines no fra enchiche mu bia wo hia bia ye de ebe ma ho o ye be da se bebre papa na se mo kan no no kre na enye the last 30 years. For me, it's beyond the last 30 years. Uhemua, nipa ba kwa na oye nhyehyede pa o Ghana ha pa ba ko Dr. Kwame Nkrumah. Wo hwe ne policies niema wo ye ene adwena na wo wa. Unfortunately, time na wo ho no. Na nipa no wo no madwena mo de te asem na megiri se niema wo fam. Enti niema ni bi o man te na se ba sen ka o te na se ama ni implement it to the latter. Enka Ghana ni Africa because Dr. Nkrumah ni so ade hunu no eno na Ghana any Africa struggle now. Niger war, Kuya, Benis adding Dr. Nkrumah ideas, and that is why he wanted to bring the people together. Let us trade together. You see, Kanka, yen decided the short. Yen will be me fire gold. No, I got to Cote d'Ivoire for the 2 cities. To Ghana, all the quite China between the 2 cities. By your back near Cote d'Ivoire and Ghana, it's more gold, cocoa, don't know. You see, can you budget 10 cities? Oh, yeah, dear, because within the African enclave, you bet me, yeah. Nigeria is over 200 million. Go to Egypt, go to Ethiopia. Any other countries omo nyina ya de omo dɔɔso Africa ye ka continent aye dɔɔso Africa ka ho ya ntoso de mienu ana mienza na mini bia begyina enti senke ye ka bomu ene ya ye trade wa ha ene ye lock ye ye ntu ba ye detective pace na enke beboa the free set Dr. Nkrumah free so no de adna ye se entwetwede nko a na ye wo nti obi ba no abaye bi the next one continuity se obi bia ade a senka Dr. Nkrumah de ke review niema na ye ebeboa ye ne ade nanke yi nanke de aka ye policy ne ye friend na senke ye national policy under review eno so ye nye Acheampong ba obe ye bibi kakra ye kama inse se be yi bi ne de aka on nanke ya build on it say building blocks no we see a no aba no obi abedwira gu fam otimi si adu lentil no obi abedwira gu fam o man panyi gu fo ba o hye ne ma bebre o free ne time ne ba na bepem ne o ma dwiri ni nyina project bi wa da so gu so continuity ya de because one to add ne so a you improve even better on that. Na sa wonu improve ye there also one to us one say o mine na wudi ninya ene ya de na ene no yewura mineral no resources natural resources yewura ka Ghana de he say atembuo pa say de ken ye ho de anyame o special atembuo ma Ghana na wo so because eniema anyame de ache ye pa ne the way see behave no it's just like papa bia wo bobra na uja ne mapa japade asa japade enso onipa som no oye ni ya enka sebe bi wa ho kire honemu ho kire fe na ho kire nka wo hu bi da saa na nyame ye ba ya tuni nyina asaram enu hu hia ye na fe ye nam ene ye won twetwede saa na ye gigi ne ma hu hia bosia bu okura kwaje kura he kura na wo sere because ye excesses ye kai excesses se ye budget no ne ne be nwunagu ye corruption no de be nwunagu ene ya de o kabo mu kura de bu okura so che ye bosia ne ye kwaje ne e ba sa it means that the mind is not really working adwene ho aka e o se ye hu adwuma na ye hwe ye natural resources no hwe Ghana se de omunim no omunzi o gold ye o timber ye o diamond ye wo ye cocoa, your bauxite, your manganese, your oil, your gas, your arable land. Your land in here, one of the land virtually about 80% of the things in the world, Udia or Ghana, now, or maybe as soon as one year, why is so big? FED, that's what the cause I consider. One would you own about man for us because they be a coming so be a juma. Aduane adi konkom be say 2-3 years now the many pedia unya ready so many panel level hence yare bebre and you have to build more hospitals instead of say build more factories am man for year man you build more hospitals because anyama ye man kwan man ba ha ne bebre all it endangers the life of the people na nka ya de ne ye dia
wokɔ titi yɛ dudo kakra ya shebi wo fi wokɔ anwa se bia nom yɛ aduan yɛ first yɛ na yɛ maame no yɛ aduan yɛ wonim na ɔmo yɛ susu ano de de yɛ nwono no yɛ ba se mo kra de mo mpɛ mo yɛ nini ade Owoahene se ne nkɔfo ne boa yɛ wo baba bi adwene na ɔma yɛ na namuno bebre ne wo fam ne anim ye nyini ye se wo ye research bebre out say these people no mo wa adwene ye se ne ye bagimre the description ye say sabre ne ya bagimre no kra nye sa wa de ato so ye nsere bone fa che because sabre no senka ye fa bi transition on say be man say bia now we see hana 7th. o fa de bia free bia o fa ne boko no one modernize na to fuse into the system and ye ma edane e say wo dane but ne say ke fa sa de na gradual na nka ye de ba ye kan your fish until who see your ministry of fishery because ye nyamfa so bi amfiri so and Ghanaians over 10% and it depend on fish na emfaso de ba no so ye bebre emre ma me kwan ye wo hydropower ye wo salt ye wo silver ye wo rubber ye dua ene niam bebre sugar cane no ne na isa niam ni nyina ye gya ye chiri dia ye kra e de banti ye factory ba ko yi wo yi sugar you say ye ntimi nya because commander sugar factory because ye encourage sugar ye no na me di twa to okra no ho ade ba kwa amo ese ma me ma records bi omo mines aye wo no wo hwe mines contribute no less than 5% to our GDP na and minerals no ye hwe omo mutu Ashanti Gold Ice Gold Ashanti Limited omo one of the largest producers of cocoa and gold in the world omo omo dia no eno no abrofo de enye Ghana nye de ade anyom omo na operate sa ba bia ni Obuasi Gold Mines any yes dia prim. Yes, and no more no. Ye ba say your trano gold mine, no say dinner that's no. But omo operating a Canadian, ye from a Red Back Mining Incorporated. Omo operate Bogoso and wasa omo from Gold Star Resource. Omo me a Canadian. O ba say ye call a Newmont and say America for dia. Goldfields a South African company. It you see say ye jad ni nyina de ama abrofo no mo ye. Ntim faso de e be din say obenya no say de ope. Brother Philip, me da se ma me kɔ na ba honom na baby audi see ye ya me mfa nye question na question ye papa eye ademandua ono ne bisa sa question na person the question na bisa eye na ba na ne question na obisa ye no ene se infie dodo we nyina ye kun se gold wo ye man mu no ade na ya transfer ye nhwe ha ma ye gold we nyina kodi abrofo nsem anensa no ne question obisa ye no ho mfanto ho na Adea man pacho minti umfiri ho enom minua me na wase bebre na menche atifo a ene wono magye brani adaje 80 na binum so hwe on live on Facebook Sompa 90.7 FM oko sisi a ye streami na Sompa de was ye sheda ma nkora no ba ye studio for excursion on be show mani so ade na omobehu sampa ye was studio upon studio built on modernized a year obana hwese de yisi edit screen bo Facebook live ye jinani mu na TV kakraka ne ensa ne namanimu ne scroll koba efe keke nje mu hu na bruchi no bia na ye de aba ha no yesesa Nkoranza hyebere wo media no mu mamenko asem no so straight asem na meko so straight no so hwe papa no di free bra sha ase to aba ansa na ye pressure yenko democracy no wa he no mebo amekakra na ho na etiso na ye soldier amamu former president Rawlings soldier amamu already no na ban we ba no obitu aban we ba no obitu aban we ansa na ebedu former president Rawlings nyina so oban na edi gina so ka se yemfa democracy mra obitimi aboa me basically na ye pesa amamu no be di Ghana for yensem na enko ete se ankura bi kan good nti anya hwese enya kuo bi ema osore se yate ye ho ye na ye dwene Ghana ho yikita nyansa ye de ba beboa Ghana meboa sa kuo no ye NPP ene NDC no mebisa wo sa apart from onom no bra ye to abai NDC ene MPP why na be di Ghana so biem 30 years na papa no kan ye no omo good nti na NDC eye purely armed robbers na omo robo o man yi to suit them e wo omo what they say time and ye what they say soldier amamu no omo autocratic amamu na yempe na yenya MPP a ombe kire nyansa kire se kire so omo de wiase de ye kanyansa pa ene kito omo nti ye former president Kofo time na seven previous yi what they say
adubo ayi no be ye bi anye yi na ebedu Kufuor so no one patriotic man ye President Kufuor bekita galon be gina ya station ya su pra dan ya o man bone be na ya top petrol say in fact ni nim say anya agenkwa not knowing say am robbers ye NDC fo ete so no MPP fo e ba no so ye scammers afem am robbers ne scammers na American so what ya say President Kufuor ba ya de otum first fuel ena osesa ne ma bi gu so na de ma Kufuor no ne ho be ya akono nie and the thing was expensive do ba ne nya bi to wosan pagya Ghana kwa ni biem to a certain level say enema bia no a kane ne ensan soso no ebeye yemfo ntina Ghana for fa ne say wono so aba beboa but in a way say we pa Kufuor mamu a unji van to Rollins 8 years say Ghana for be ka no kra saying to me to hono ye say ye currency ye say dodo na no say Ghana for be cast o mind baka denominations how do twagu ye nyina President Kufuor ne disa adwuma no metoto hono bino no okay say yesika ye nyina so a ye hwiri ko banyina the genesis of the problem start free bra President Kufuor redenomination yes eno na start here right nti scammers yi bedidi ye ho na Ghana for ye hu say ne ho afunu ye time na me fan say nka NPP on betimi abreki omo 8 ana ye ayi pa no eye bra na Kufuor recommend obi ti say 90.7 FM Alan Cash na Kufuor recommend Alan Cash sabra na Alan Cash one popular person na say ne ho akono na mabunu nyina edinachi na kingmakers no koyi what they say nanado ena Ghana for anto ama no na amro be si san ba bi ena amro be si ba bedidi ho na papa o pass ndwie ni wuye ena na bedi echiri ebe ni junior amroba ono so bae na obeye niema na chese utimi se eniema na omuti akonwa no so enkoyie ukokan so ampo adie ena 2016 ye tuti ano na yenya eno so mezaya oba no abaji Ghana ma Ghana ye nida so nyina asana na ado am scam panin no so bae no ba be so munti san nsemo ya mebobọ so kire me ade ye productive a efrimu we be wo ye chi no we ya be pia we be wo ye chi no we ya ba be pia we nti me be say Ghana fo mo hwe me live on Facebook ene or the say mutie me Sompa TV no say ye kan say manya say ye kan kwa me ka say NDC eye am robbers na MPP yes scammers anyina so na me dia ma wo no omo bie ni omo wo adwempa ma oman than to rig because omadwen ye omo say den na e beto oba na say we be ya ne ho befono den a we be ko na we ya ba eno ne yegusu 2024 likely say scammers ene we adwa so am robbers bit me den aba into ye sa description no ye ma fan share amanfo team ene no kure masa me mpenya atwem obi scammers ni am robbers ni obi ba ye kasa radio into the ma ye sa description and share amanfo team you ene ye Ghana for say so madwen na ya mom ye nyina nka mom say Ghana for na munya politics e mudi akire no because ya anya sa o man no nye yie da nti die nti a ye japade sa nkrofo we chinchim ya dwen ye say Ghana for na emu no ye nya ya dwen say ye be sore ye nya to oba no ma won wi ya dwen da se ba ne se me sore sesi ai aban otisu di o ye nye wo behu ye be tag me de me akọ politics bi mu sesi ai ne ye nya ba bi de me ahye ade mu woni asemesi nenam Ghana nko na menim se obi ye NDC obi ye MPP a so fa na yonko enye yie politics so beto obusua so enti se timamfo no ya nhyase en rezi ya dwen na ya ma mpanimfo na hu se omo ye responsible to us. Let's make it clear and confirm this. Kaneno said na amanfo si ye demonstration upon demonstrations no ene te sa na enti sa enye se bia Ghana fo nim se e bia ban na o ye mfomzu but the kind of recommendation omo de ma ban na omo ba mabu nti it have to leave them in silence sa na de na koye enti me kan twaniti ase ye mpanimfo no ensem omoka kire yansa omo de aba bedi amamuo no nyina no eye scam omuni bibia secret bia na ko obi atisika so kom de ampaske wo ba iske da so da ho still ye da so te so kom da so de enti enimdia ye nim se enimdifo this time rank ye benya the new Ghana ama o man no yakobo sha asase bi no ene de na ye omu amanfo ba no ma be fe ye japade mo hwe ahyawan se hwan be fe ye japade na omo de ko efrititi o ye to ba sa nkrofo mienu we de yadwen di agura
woka asɛm na mfevi obi a na ɔpɔ de wahyɛ baabi enti resources no deɛ ɛwɔ hɔ nanso sɛ bi nyansa a yɛde bɛdi akyire no ɛni hɔ ɛna yɛkita yɛ adeɛ mpo no a yɛnim saa nyansa no me te me fie na sɛ wo de maybe wo nhyehyɛeɛ bi ba a me na abɛhan me dan o saa ne teɛ deɛ atuase for the month daabi o Ghana mpanimfoɔ bɛkɔ akɔda hɔ no wagye hɛ woma no biribi hyɛ ɔno nafono mu ɔnkae koraa sɛ ne manfoɔ so hia mmoa deɛ ɔno bɛgyia ma naboa ne party ɔbɛgyia ma naboa na ban sɛ individuals ɔmbɛkyekyɛ ma ɔmanya cars akɛse ato mu no ɛno na ɔmbɛgye no na ɔmagya agyapadeɛ no ma ahɔhoɔ sɛ ɔmonyɛ dɛn ɔmo ntu adeɛ baako a Ghanafoɔ mebɔ mpanimfoɔ no ba so a mentimi nyi ɔmo bɔ nnuayɛ a ɔmayɛ adeɛ yɛ sɛ Ghana mpanimfoɔ ɛbɛkɔ akɔtua portos yɛ ɔmbɛkɔ akɔtɔ V8 ɛneɛ mebɔ ɔmo ba so paa ɔmo yɛ adeɛ sɛ Ghana panin wɔbɛtua portos deɛ ɔbɛkɔ akɔtɔ V8 na ɔde abɔ matwam wa wo batime muni na wuni saa ka no bi kɔbɔmu nti ɛno deɛ mebɔ Ghana mpanimfoɔ aba so medase medase bebre akua ma menhyɛ aseɛ wɔ hɔ na so memisa wohwɛ papa Agyemandua na samana ɔka besi dia na naba ife kan so sɛ ɛbra so sɛ yehia third force ɛwɔ yɛ mam wɔ sɛ third force necessarily no ɛnyɛ sɛ ɛnsa sɛ yɛ political party wɔ sɛ yɛbɛtumi ayɛ a movement bi kura nipa dodo no yɛbɛsɔre na yɛ nyinaa yɛbɛka sɛ wɔ afɛ deɛ yɛabrɛ MPP yɛabrɛ NDC yɛnkɔ wotena se a wohwɛ statistics ana names a data brother Philip de ma yɛ ownership of Ghana ye gold ne yɛkeka ho a wobɛka sɛ yɛtumi amanage yɛ resources ne ye yɛtumi leverage the availability of these various resources no they are improve your life yɛntumi ya what is the problem is it mismanagement ana yɛden ya anapema memfa nkyɛ no nkɔma ahyenkafo mu okrom ha ɔmomfa Sompa ni agro abribia ma video no ɛda Sompa ɔmo monitor yɛ dendenden yɛda ɔmo ase asɛm a wabisa me deɛ ade a yɛde bɛtoto ho ɛyɛ ya setnem yɛ standard of living ɛno na yɛbɛyɛ the best na ɛbɛyɛsusudua na akyerɛ sa no kwa yɛ ho tɔ yɛ sɛ ɔman anaasɛ ahokyerɛ wɔ mu ɛkɔm a ɛde yɛ no ɛte sɛn ɛna opia bɔnten aka sɛ ɔkɔtɔ koko a 2 cedis no ɛdɔɔso ɛyɛ deɛ wudi a wɔmɛn anaasɛ enuro wɔ baabi a ɛno yɛ baako ɔmanfo no nya adwuma yɛ ana adwuma busu sɛ deɛ ɔmo kyerɛ no anaasɛ nnɛ wotisi abɔnten a wonya hwɛnyɛ na wasen abɛfie ɔbɔ adeɛ ne pa ɔde hyira yɛ no ɛnya asɛm ketewa aya ne ɛka gold ɛne bauxite ɛnya no nko a nsuo mpo ɛyɛ natural resource Nyankopɔn de hyira yɛ nanso ɛne ototo wani a yankasa ne asɛ yɛ nsuo hwɛ de galamse asɛ yɛ nsuo akoduro onam asenfo so kwan no so beduru praso a nsuo ne ni asɛ pɔtɔ ayɛ seti de aka yɛ brodo na de abom ɛnyɛ ne kwan so no ɛnɛ hwɛ sɛ de Israelfo asese omukoko Dubai nsuo ni hɔ no mo na so ma pɛkwan bi so atwi nsuo abɔ mukro nim ama ne hɔ nom na yɛ mpanyifo no kodi holidays ɛso yɛte ha sɛ nsuo no abu yɛ so yɛsɛ no ototo ani a aboɔ buso ɛne de aboɔ yɛ nneɛma bebree ɛno ne yɛdidi esisi dan kɔsoro de a yɛyɛ kakrawa enie monye na monfa mo kwan bia a mobetimi de aboa yɛ so ekosi sen wohwɛ yɛ mantam ha se a ɛyɛ agriculture na nkɔfo dodo na ɛyɛ deɛ hia yɛ investment ɛno ani hia nti bia ɛyɛ abɛfo nneɛma yɛ abɛyi bi compound harvesters ne nneɛma sonko a China fo de ɔmo plantation ɛne China ne bitimi de afidie bi ba busumi mienu obetimi adua bura sen atwa fefefe no sen dua foforo na production no ekosoro na nkrofo onye adwuma ye betimi aye bi wa ha sei wohwe kokofo se de omudi omudwuma ye tena se ade be mpa na de ma kokofo na wo mo betumi adua koko no doso ye twa ne enya sika ne de ama wo mo omo mudua nkate e de be mpa na de be resource be mpa na de moma e betimi abo mo so etimi akomanim ne de ama mo eno sa no production ne be bebre obi anso benya adwuma ye
obia benye adwuma ye ame ho ato o man ni mu nti ye mpanyefo no de o mu feli ye de edrum be bi o mu hia ye mo a na o maba na o mabe kotokoto ye na o mu sere ye na o mu sere ate se de asemi a ye da ye koma so na o mo ye maye na nso ente se o mu nyanya tumi ne wi a na ye bibia wo ho nti se third force be mu dia ono no kwa menka se ye third force ya nkasa temamufo no ese kwa dia afunu bebre na omo nkasa biemo nkrofo agya kasa ye ne akoye nsentwofo na still na ye da so bobo asem no ba se no amini obi ene wote won maduane na busua bedi na no a wokopeba no mu diwi asa no wada sie ne na ya sore wakade a aya no bi beka se ebe kokoye te se nkrofo ya omutu o ma bangu ye Arabs there be island kitu ebi na anu bi me so mo use palace omu ko didi ya no yes sana be kwa akoye no so ye mpenesa onyankopon de asumdwe hyira ye eno so ye resource ni bi a ye treasure nti ye mpenesa de a wo ma ya to aba ya to aba e de amom se wo mu ni anim no mo dandan ne ma ye ma ye ho ntoye no wo mu mie wo mani o mo ntena se no mo mo eni hia wo mo a Akuya meda ase bebre ye hia wo momo a dwumadie ye live e wo Facebook messages no bia ba enche ye be kan e wo ho e de amount Sompa 90.7 FM Facebook account no okoso a obehunu ofa ma memra wo honom na mimisa se uhwe de nyame aye Ghana eza se ye hiafo nana dabi memo na mechi atiefo nyina ejo so de nyame de ama Ghana de sese unim asotwe na ode ama yen o ese o twe aso esan so ode ade bia esefata ama yen eba se ahoden ankasa ode ama yen anka ode yenyai gold no timber no ne ade bia ewo ho ahoden ankasa matwo ode ama yen adwen pa ekuta Ghana fo me dem nkasa bibifo na ohwefiri Dr. Nkonoma penso a yemu se ho se de ne kan no a ene se wakasa kire Ghana fo se bibini betimi ahwe ono a ne ho so adi ne ho so owe ne ye no no the prison o na nya de a wonam ye campaign edaka mu koba kire se oba obam ye didi kwa enko na Dr. kan sembi se o my Ghana mumma opa fa America fa pipe ma o mu hwie nom ebeka se wonye hwe eno ne ade a edi enya pa me de me hwehwe mu kakra me ye sanse sa abre no veranda boys and girls na me boy na de me hu ye ne se doctor eba no o kan obia eba mu bi na mum wo mu ana se odwandwan wo mu kakra ye animdifo na 90.7 FM sanse wo mu na akira adwen a na yetutu mu atokuro e kire se we nye oye se obwa onye yenye ye hwe oba ye no obeka UGCC fo ho se ye kan bom ni aba abeje man no na ohwe omoni so ade hunu no mbota na ohun se da bi nkrofo ne abrofo na anenam right adwen kro no omo de ye adwuma omo ye slave masters enti se ye kasa ye tenase ya twan biribia ewo akire anase ye ni akire na yaje ye ho a anhwe na anye ne na anye okire enti ehia ne sesi a fine na odi CPP bae enti yu de ni gi ni de bia wa nko ho ewie ye na CPP bae no kwantankure otimba beje fa ahodie e de maman no na eye den na no yese nkroma sese sika na ode ko Egypt esanse ho no okokọ ware ye ampa awade mu de enim se wonya se obe ware nko na wo mmoa wo ho a menhwe se obi ba betua ama sika wo de kwa akoye ne ho ade no wonsa aka ese obo ho pagya na hwe wo ho ye abrofo no bisa nkroma se wo so betimi age abibifo hwe Ghana nko a wo je no hwe Togo hwe Mali hwe Niger amanya atwa ho ahia sabio wo mo ye titrafo mo ani eden wo ba beje Ghana nko asimfimfini ombeto aso so awe nti so betimi ahwe wo mo de a nti e ho na nkonoma ye se bibini mesi ye betimi ahwe ye ho ahwe afoforo nti wonya tabiri sika we a no wo de ko akọ wie ha se de wo mo nso behu se ampa ne papa ne kan no betimi aye sabre no na papa bi efre no ofurebo ahen no wo Ghana wo jinim de efiri Ghana pa sabre no na Cote d'Ivoire nyanya fa ahodie
nkroma kasa kyerɛ ne sɛ ɔnkɔgye na Cote d'Ivoire yɛ ne kurom ampa ɔkɔɔyɛ no ɔmo yɛ francefoɔ yɛfrɛ no fɔfɔ bɔn wotumi gye fa ahodie ne ma wɔn mo nkroma koro yɛ na wɔne man na wɔn deɛ aborɔfo ntumi ani wɔn so da ɛna ne etu anamɔ kwan bɛn so ne yɛbɛfa yɛbɛtumi ayɛ yɛ nneɛma yie nti wohunu sɛ ɛba adansi a Egypt fo yɛ adeɛ paa kwan bɛn so na metumi afa anya wɔn mo ɛna agye me kɔ hɔ awade ɛna ɔkɔkɔ fa Fatia ba yɛ o Fatia ba yɛ nso Ghana fo a na yɛbɔ ne mmra ne sɛ Fatia fata nkonoma ɛnyɛ Egypt kasa ɛna ɔde ne nkontafo ba yɛ sɛ yɛmɛboa no na ne nua ba no nya baabi ntena yie to ɔmo besisisi adan hwɛ nkonoma adan yɛ osisi yɛ wode toto ɛnɛ deɛ ho a sɛbi sɛ wo papa amɔbra ana yɛ ana okotokoto wɔfa doctor deɛ nka ɔbɔ brato yɛn hɔ ne mu na aka sɛ yɛbɛtoa so 90.7 FM man yɛ haw paa yɛ sɛ yɛhia adwene mfoforoyɛ ɛnyɛ yɛ godu a ɛkɔ ɛnde nyame hyɛ dade ma yɛ kane no na ɛdeda fam me dem behu bi eduru baabi a ne ehu sɛ baabi a nneɛma keka kɔ no nkrɔfo no sesa kɔ ɛne nyame ɛda n'ani da na asase n'ani kakra na ɔde aboɔ kata so na otu mfuturo gu so ɛno kyerɛ sɛ onim sɛ da nkwa ma bia no enkora bi ba ɔmo wɔ ho nim deɛ right ewie yɛ no ya mpene o ɛne yɛsan kokɔ frɛ nkrɔfo no sɛ adeɛ na egugu hɔ a na mo sesa no yɛsɛ deɛ kora yɛdwane yɛyira ewura fam nti gye sɛ mo ba bɛhwehwɛ ma yɛn abra na nka ebetimi ahwehwɛ yɛ adeɛ nti sɛ wo de wo hwɛ a won sɛ brother ka sɛ yɛsi hospitals ɛno kyerɛ sɛ yɛde ewudura ewura man no yɛnim ne adi nti gye sɛ yɛsisi hospitals no na wo mo akɔ ne akɔhwɛ deɛ wodi ewuduro na yɛsɛ wo no bɛn no ɛne yɛsi mental hospitals mo ɛno kyerɛ sɛ sɛ bio yɛabobɔ adam ne egu man no mo enuane a yɛdidi nom ne nneɛma bi a yɛyɛ ne kyerɛ sɛ adwene nyɛ adwuma yie nti ɛwɔ sɛ yɛhohoro adwene nom na nneɛma sesa na no a covid ba yɛ mampanin kan sɛ bi sɛ we should be innovative ne kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi dwene ne yɛde biribi ba na covid ba yɛ dwene yɛ adwene yɛ adeɛ ne yɛtumi de ba yɛ sika na ne yɛ gyegye sika no nso a yɛ gyegye no sɛ bio yɛ ankyɛ ma obiara nya bi yɛnoa aduane ma fa baabi nya bi di nipa miɛnsa nan ne yɛpagya sɛ o Ghana fo edidi enso na wo hyɛ dɛm na kɔmuku nti baabi a ɛkeka koi no deɛ ehia yɛ sɛ yɛhia nka bomu yɛnyɛ baako wɔn nunu yɛ adwene mu ahu sɛ yɛnyɛ korɔ nti sɛ woka asɛm gu nana asom na aka bi gu brother Philip asom na aka bi gu Boakyewa asom na aka bi gu Kefa asom a wode gya apam ne toast man ka bi nkyerɛ wɔn mo sɛ tie bia wɔn mo ade bɛwe wɔn ho abrɔfo ba ha na wɔn so wɔn ba bɛboa yɛn yɛmusa sɛ wɔn bɛka yɛn bɔ mu ana sɛ wɔn bɛkyekyɛ yɛn mu wɔn de divisions ne bɛm divisions ne ba wie yɛn na nka yɛ sɛ yɛka yɛn ho bɔ ne yɛ de yɛ baako dada ne yɛ didi nkwansankurom ɛno firi hɔ wie yɛ no yɛhwɛ ntete mu aba sɛ de bɛyɛ na yɛntimi nka yɛn ho mom na yɛnkyerɛ so ɛmɛ yɛ deɛ ɛsene so ɛno nti na wɔn yɛ yɛn saa nti sɛ Professor Agyemangua say yehia third force yehia no yɛ APM ɛno yɛkyerɛ sɛn Active People's Movement ɛnyɛ obiara kɛkɛ wɔn mo betimi agyina wɔn mo wɔn se yɛ na ɔnhwɛ memmoa mabusua o menni wei o na ɔbɛpem sɛ yɛnyɛ man ne yie ebi na doctor ba bɛyɛ yɛ no enkonoma fie wɔ hen Flagstaff House on the Board Foundation 90.7 FM wa namuda nhyehyɛ a ɔyɛ to hɔ bia no ni hɔ a sesei yɛkasa nkonoma firi nkrofo a yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ na busua fie sɛ sɛn nɛteɛ ɔno no de esi ne mu sɛ ɔbɛboa maman no ayɛ yie ɛno nti na ɔhyehyɛ asɛ yɛ factory deɛ sɛbi yɛkɔ aburokyire a ɛwɔ hɔ no ɔyɛ ya sɛ yɛn nso yɛbɛtumi anya bi ha nti yɛnka yɛn ho mom ne yɛmpɛ wɔ mo bɛtumi ayɛ ne yɛne wɔ mo nyɛ Medasi bebre over mayena wase na ebre nti moma yemfa afrefo na ansa na yasan aba na yaba abe sorry me pa cho bebre number na obefre no ye 0598 994994 0598 Facebook for no so aba pa no pay yedamo ase ewo ho enom yedemo nso mode aba ebeto edwa 0598
05984 O Freyena waba yen komo esubi. Hello, good morning. Good morning, sir. Udeni baby okasafi. Ajebafu. I said, Amen. Yeda say. Obani ma yentio. Lasa, on the third year, say, the shadow in my bigger for in some mocha. Now, Prof. Asuma Wokan, and said, no crack to Ghana, so what can I show me media? I do maybe a so be found say, as he used to, and I say, because I say, at Chimamu, Adea, and I know that I make us in ready so. A month my Japadia beer for the medical beyond what am I Ghana for? As a fair Ghana for you, woman. Yet remember, I say, none of that, Russian you feel for Concoqua, Doctor Boy, Ghana, other say, Pelaza, ye can see you came to know, you speak of Pelaza, ma. I want to boy, can not that, Niger, you say, cool, see Niger, the genius of boy, Ghana. What the baby now was Ghana for, baby doesn't be Ghana for in this subject. You are, I didn't mean to come to you, Shana. Jenny, as for Ghana, Jenny boy, Ghana, it's me, I told Jenny. Oh, that is that. Your man, you was over Ghana for. Yeah, that's it. I know pay. Right. 0598-994-994. Also, Oba and Komoiso. 0598-994-994. Na wewura enkomo ye die mu ye bema kwan na wachire adwen ewo ha enom ade anya Acheampong ade Acheampong munsem no na ye de ema 0598-994-994 na wa join enkomo ye die. Good morning. Hello, good morning. Good morning, Owoahene. Udeni baby okasafi. Bacha onabo ba for dem kasafi sika. My enti opening. 90.7 FM. I mean, the Bia, me can say, Grofo, you took me from Ambadi Guya, Hagana, papa. I mean, the name call papa. Binia, Oman Bia can call you Kuya. Oman Bia, or call him, you Kuya, wouldn't me. Now she ain't fit. Kuya, impulse here, you man, send it here. Oh, small scale for my baby, then when you're 5 million, profit last at the Yaguma. It can crab you over here. Kakrebi bonia kakrebi egwu na se no ogu na ono na yere na mabe di ade ma ahokyere aba no temi da ne misaba ne se ku adwuma no ma no omani nkofam subsidize bi de pasa aduani bebu ma ye ho atwe Ghana ha be da wa yenso ye da ase bebre o Fred wadwen kyerɛ aba 0598994994 na ye no wabɔ nkɔmɔ me ka wo sɛ anɔpɛ ye sorry a yene girl child education office penny for ba penny ohwe nkwada ma yo anwoma sua so won Nkoranza ana afofam a yebedi nkomo yebeka asem ba ko a eno so edika teenage pregnancy yebeka ho asem ti ya na wa hye no nso sesi de ye wadwen kyerɛ ewo nkomo a yedie so na yetumi akoye nim ade Acheampong dwumadie na utie aha ye Sompa 90.7 FM na afe bibia etume aye kama ewo ha enom ede amayen bra ye twene ye beko Facebook no so na ya hwe messages a ewo ho no ebi na ye de atom na afe ya bobo ni nyina so kama ewo ha ede amayen DJ Barros GH was it good morning Barros on say my good morning baby awa wote yenka ebia ebeboa ama hyehyɛ nyina atume akɔ ne kwan mu pepepe sanso na Pedro wa Maldina Cruz ne de odeba was watching you live and clear inside Indianapolis Kumasi Tanoso Kesman Junction Junction X the main location. Philip Ochre, I am watching live. You guys are doing a great work. Akosia Salome, Nediane, say good morning. Akosia, say my good morning. Or the Nediane Abami, no, a bichambi. Or say, indeed, what Nana is saying is perfect. Perfect right. Too. I prefer coup d'etat in cause we are suffering and again, Ghana politics is family and friends. Ono ne dia ode eba ye enie ye ka wo se ubetime akoso ananso wa join ye ne ewo ha enom na waba Edison ba Obed ne dia ne was good morning team
yɛgye wo nso so ɛnɛ anɔpɛ wode a wode ɛbaeɛ yɛda mo nyinaa sɛ moka yɛn ho na yɛne ɛtu ɛyɛ anamɔ ɛwɔ ha abusuafo yɛbrɛ no nti moma yɛmfa wei ntwatoɔ na yɛnkɔ yɛno good morning. Hello. Good morning. Good morning. Would any baby or Casafi? Efraim Samson. My to Brad Samson. Yo. I'm saying, now I'm afraid you what discuss my Yenia Japan because said the personal and what you're penny for no. And Nadia, I say, Omogine, you know, before I go. I say, Omonquan, or Wabushaka Krana. I ain't him before I see a million because area. Make a clear deal in my own Baba about to be. But we say, yes, you know, one of any dear company and especially Yana Mabuno, because the Yamabuno media, the Yana Mabunata may have a pa. This summer. Good morning. Would any baby or Casafi? I'm part of the Kwan and Casafi Bidi. Yet I say my intio, na yam found chatro. You, Mr. Martin, what can I say? Paying for the I'm watching them from Nomazame Diaz with his own Magna and yes, I bet. Yo, yet I see baby yamfa of Regiment denuncia, many an mesra my brenunti, yam fanciana yamma girl child a quine na on oyeno enwie ene edey ewo ha enum nyame yadoma ochena anopa brother Philip betna say na nwumre ye man koso ewo ho ye besen ya ba afidie so na ba ke fa betna ase ensema na no benada mo de gyae no nyina no badwa no nyina betna ase ye bedom suko na ne yese ye de tuye ne yese ye frɛ no ne yese obɛkyerem ne yese obɛyi bibia no ye de ne nyina ba be yi ano kama nti yesrɛ mo anwumre monka ye ho ewo afidie so sesi ai de ye ne girl child education coordinator ba bedin komo ante Christiana Apia yene no ebede enkomo ewo ha enom na the chatro oh okay yenye ne taw na yenko okay say yantoto ye nneoma ye so manya Adea efre no brain drain no ebetu amu saa right and na obi aya wo se me ho kire me wo man ne mu dodo na sadia me kɔ ba bia menya ahoto me kɔ ba bia meye adwuma na ya ma me adwuma no ho sika e de egu me boto na me so menya ahoto e de atena se nti brain drain no so another factor pa ye de anim de ekɔ bi man so na ya kɔ ye adwuma wo hɔ na kyɛ sika na akɔka obi man so ana sɛden ye ntutu ye nneɛma ye na ye sika nka ye brother Philip 90.7 I think say apam e kan ye si hia adwene mu foforo ye nyampanimfo no nko a omo dan no so kan ko sebe obi a okoye president minister bi ofrabusuam na koye some of them they even spoke better than the yakra kan ogoduru ho no ayedu kadaya isadena buagu na de etoso bi wo a mesan aka kra ye se abrofo omo nya ehwe because wo hwe time nya independence bepem na yakobe 70 years na still ye how to omo se omo na ye ene wiase no unko you free niam mu enye a global village it what we need to do is say let us learn to choose the right things oko Spain oko Germany ye phone wa hu akwakobo wasum eno aye rasta na obene nam ha na oba na ode rasta na nam na ye de ka oba se Ghana nko so and ko wanko sua the mechanical technological niam o mo to improve your community so let us learn to choose the right things and then be boy na ye nya o ma se mom nana ba ke ifa ye mfa wo de ntwato medase minua say wiase de sikani bia no wode hiani adwene ene yeye obi pese wo ye business a okọ environment bi na wakọ akọ survey na wahwe ni pegu wo sede wonu misi dwene sede wudi kaka abrofo no enya ehwe ana se brother Philip kan no abrofo no nya ehwe wonu mehu se na ya dwene tie ena wonu mde ho adada yen wafa yen nyansa de akyekere wonu kru na o ma wonu visa bo ayeden ena waka akere se onya ho kwete se wo heaven na ye de se ya consumers akwantu na ye den yetu until say ya ebe ya dwen se ya dwen na ya dwen se nipa na yetu anamo abrebi wo se yetu ni amansa no dwuma ani nnwuma sebe wo hya ase abrebi na beso aba no aye and then ye ja quick money no there's no hope Medasi baby, there is no hope. Yao Bernard Ashes, nice show.
ne dia ode aba Facebook no so no Facebook account no Sompa 90.7 ye ba sisia.
ejede maaye no this year de munya enkompale ye as a 2022 na emma omoba aso ye ho no mebe wo ye nyina ye 2000 free empanimfo ne nkwada nyina ye 2000 ana emu 200 eye teenagers right and say nkra maya omo ye nkra omo ye no mu mpanimfie so na nso omo anyenyem na omo ye 200 ba no say St. Teresa's no eye hospital kese a nkra ne bebre efri baabi etimi ba eba be wo ho eni ntine ma me say sa omo figure no ekọ osoro na bisu wo ho no ma ebia na oni school mu na wawo na waba ho no nti omo figure no na ano weden kakra e de mayen maya mamba wo ye nyina ye 2000 na ye mu 200 eye maya de na chese na ano weden kakra na enu mu no ya nkasa nso so ye findings aye e wo school mu nso so e ma ye maya makoma 13 ana omo anyinsen ana emu 6 nso so eye omo awo a omo de eba school right na ye ba this year teenage pregnancy na eba e wo BC no na dia last 3 years, that is 2021 na ye wo ma 12 a omonyima omode ewo omode etro nsɔhwɛ no ɛna ye wo ma ya no so enan a omo so awo a omode etro nsɔhwɛ no na last year 2022 na omo ye nkono na enyem ana emu mienu enso manofo tinenim sɛ janka this year de eso beti na so this year omo amonyem no yenya 8 na omo aye manofo no de yenya makomako 16 a yedunsia as ye kan bo ma na chese nkura du 9 na na omo ho aka afei mu right modwuma yemu mo ne nkwada no kita hodie mo ne parent no kita hodie die na mo o maka kire mo na die na mo anso mo sua hunu die na kofa sampre wanyi sare ba die de ba de eye bebre na me se de bebobo kakra edi emu akotene eso die ede ba kese pa eye se menam hai se mitwa na mo bi na se minim be de me kwakọ wi a me fa na se de a me si epe bia enti im se maybe nanka ye introduce comprehensive sexual education let me say hun sem bebre ba e ma ye jaye ade bia nanka e bebo pa sanse nka fiti ase no mu no nanka ya sha ase na ya kire ya bia ni mabinu mani so a e fa sexuality ho e de a kire ye mama yo ano ene mema ni nyina ti se wo ye bibia onim se ade we ya mi ye e ha na de me kwa wie na nso so se ba so mo ye very ignorant of sanema na bibi biara etimi e de omo ekosa situation no emu right ye beka se society parenting ene ne yekeka ho yedi nkwada ehwammo ana ye nyina ye de omo hwammo ye ba social media mame fa mo de no ente wa kakra mame enko awofo no eso awofo pempi ye kwa grounds na ye ne nkwa ne di nkomo a utimi ho se awofo edi ho fo bebre ne nyina ene se neglect no edoso ye ma ye ni enko nkwada no ho awofo ada no ndum yenu du ba ko 1 o'clock ne ba medai onhwehwe na kira kwan eno achi no eniem akade abofra no hia e wona de suam a wasenkede mo mo no ye yiyani me oba se de oba ba ko kan no se me bu mi nsa nsabuo e ya ade a me ni ho decision ne mra so say e ba ni se e ba na se me maame anto sanitary pad amfa maame na say sorry to say bema bi efre me o maame 5 cedis a e san se me so me pesa ade ne be ba be gu mani masimti no me kwa akwaje na me kwa akwato me sanitary pad nti awofo yabu yani agu yama no adesua eso bebre na eno achi nso so no ye wo mofra na ye twan a momunyin ansa na edomo akọ school right and nti as late as maybe 20 years me hwe me highest age a e wo school mu a wanyinsen a wo JHS a 22 years enyam Nkoranza hadi na so ya de a e happen 22 years a wo school mi senkede ne ba school ntem enanka okoya but the age of 22 years amre bia nanka wo university na say bia nanka wawi na ni afi ehọ no mo no wahu ne left from right wahu say ade we say me ya de ni me kwakọ wie ni eni nti won ne mpo na kwakọ ye
na nso ye mo anyini e wo school no mu a ne nofo na bobo ho no hu ne nse no nse wo ye panimu awie school no mu krampo nya ne de nti etimi intimidate no e ma mo ye drop out ho no so ne de e de nima bebre eba e de nyinsen na e na e de ebeba nti sɛ yɛwɔ nkwadaa bebree a wɔn nyem wɔ yɛ communities no mu a ne how a ɛde ɛbɛbrɛ yɛn as society ne how ɛde bɛbrɛ as a nation ɛyɛ den ansa na mɛkɔ ne ha no so nsɛm yɛbɔ social media very well ma me mmɔ de no so kakra ansa because ehia pa ɛnɛ nkwa ne bebree ekita mobile phones ɛna nneɛma a yɛ posti ɛde gu WhatsApp, Facebook ne n'asefo no so no bebree na ɛha nkora no ohun a ɔmo nso ɔmo yɛ very curious just ɔkɔ practice ɛna TV stations ɛne radio stations ne nyinaa nsɛm a yɛka mpo aduro ho dahubɔ kora no kwan yɛfa so a yɛsi bɔ no ɛnkankan ne ɛfa aduro a yɛfa ebia ɛbɛma wɔatimi ne ɔbaa ne ansa bɛma ada eyie no ne nyinaa kora ne te a na a sound bell ɛwɔ ne tim a ɔpɛsɔ yes nkwane kita phones woka na omaka kyerɛ we sɛ ɔde sua adeɛ na akwada a over 15 years 16 years 14 13 phone na kita na ɔde sua adeɛ na ɔwofo o monitor obetimi a monitor ehun sɛ me ba na ɔde sua adeɛ ampa wo de hwɛ yɛ mpanimfo kwa sometimes ofa wo phone na ko Facebook a obehun sɛ site bi aba hɔ no ma ɛyɛ ebe direct attention di ebe ba no obehun ɔbaa ne bɛma mabɔ naked nti akwande na obɛbɔ so na ɔbɔ so ade ne besi ɔbɛ na adwen sɛ ade we ya mo ya kwa bi kwamba ya ne fe ɔno nso so bɛkɔ akɔyɛ bi abra wonim ɛso ensunsanso ɛne nti saa ne ma no nyina ɛka ho a edi yenya ebebree right ɛna awofo na bebree na nso so yɛfɛ bibi sɛ transactional sex ebi ɔhwɛ ahokyerɛ wo wom na watɔ ne ba ama bɛma bi anaasɛ wama ne ba no asua mɛma asɛm sanse ɔkɔ a ɔde bi bɛba na manya bi de akoma no eni nti ma awofo no ye mmɔ ye ho mmɔden sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ de na nso so kwan bi a mɛfa so bi a mɛhwɛ me ba no mɛhwɛ no mekae sɛ de bi a meka sa asɛm we ba bi a mefiri bra wɔ hɔ ya me papa ne Mr. Apia wokɔ hɔ no mɛnne ɛdan a yɛtena mu di nyi yɛ da so si wɔ ɛdan ba ko pɛ sɛ atakwa me dan ba ko pɛ na me ne menua mu nyina na ɛyɛ ses yɛtena mu saa kɔpem sɛ me wie training college dan ba kɔpɛ na me free school ba na me fa da bɛda form na me ne me mada ne me nua ketewa yɛda mpa so na emu ɔden na nso papa ne kan sɛ na wofo de ne kɔ school no wanhwɛ so ankɔ ɛne nti te bia wɔ mu ɛne no ɔma yɛn nso so yɛ nkɔmu bi ni sɛ papa na ɛhyɛ no mu kraa na obeyi ɛde ama sɛ adeɛ ba kɔpɛ na aka sɛ wɔsɛ ɔtɔn na ɔde ma wunya deɛ ɛwɔ sɛ wunya ɛde kɔ school ɔde bɛma na discipline nso so deɛ wɔde ma yɛ paa ɛnna yɛ ntea mmɔfra no nti indiscipline na dɔɔso deɛ ɔmo pɛ ɛna ɔmo yɛ ne nyinaa ka ho bi na ama saa adeɛ ɛkɔ so makora baako a wɔnye nsɛn meka saa na yɛ awa but nsɛm no nso so hia me ɛyɛ necessary saa ɔse Valentine's Day ɛna nadamfo bɛfrɛ ne sɛ ɔmo ɛnkɔ dance nkɔ club na ɛnum no na ɔkɔhyia bɛrima ɛna kita ahodie mu ana pa wanyinsan ɔno ka ɔmo ɛtwo no ɛho bi ndi saa me nanka wofo yɛ ma yɛ ni da hɔ no ma mesi yɛ nyina yɛ ni adamfo yɛ nya adamfo ba kokora na wo yɛ bɔne a ne mani so ɔhye na me yɛ bɔne a papa ɛde me to table sɛ deɛ ɛte so yi na nipa mienu asɔ me nan wa ha baako asɔ ha ɔno ɔbɛbɔ ho naked na wabo do na no ɔden deɛ nanso ɛhyɛpinye ama ɛnnɛ baabi a yɛaduru yɛn nso so yɛtimi aduru ɛne nti sɛ yɛma yɛni ɛkɔ mmɔfra no ho a megye di sɛ ɛbɛyɛ yie right yɛhwɛ risk factors no bi sɛ nkwadaa no nyɛnyɛm nketewa sɛ yɛ a risk bɛn na wɔn kɔm na afei yɛwie no na yɛde abɛsi ne how ɛwɔ ma society no risk a wɔn ɛkɔ mu ɛne sɛ yɛanhwɛ yɛn bɛyɛ drop out wɔn bɛfiri school mu koraa a wɔn mma mmɛsua de bɛyɛ fi sɛ ɛniwu sɛ akora me kɔ school 15 years 14 years na manyi nsɛn ɛne nti me de bɛ school a yɛbɛsere me nti ne me nne ma koraa ɛno ɛwɔ hɔ ɛna afei nso ɛnam sɛ onya nyini yie yɛ nti no ne systems no enya mature yie nti akora saa no wɔnyi nsɛn a complications na ɛyɛ bebree ɛne healthful no bɛtumi akyerɛ mu yie paa to the extent sɛ anhwɛ yie a ɛbɛnu sɛ wɔnkɔnkɔ wo no na ase ne ntimi mmie na wawo nti sɛ kɔyɛ ne surgery ɛno nso so no wosua ne nti ɛde complications bebree ɛba
ɛna afei nso so akra na obɛwo no nso so no etimi ye low under low low weight low weight birth child bon se na ne ban aye kete na yare bebre ene ade a de eba right yenhwe na yemisa se ye safo ya wo mo wo nketwe ono aya akwada a wawo akwada how no bi ena wabobɔ so no nti ono ntime nhwe ne ho na wahwa akwada no a wawo no that is it ndi sankura we a yawo omo befa yi mu astragra de abenyini omo benyini wo na wo man hye da nya proper afi na ababa ye generational Adea eda ho me di 15 years na me wo ye me yankasa kra no mantimi ahwe me ba no ye eni nti ono nso do 15 years tibia suba na me wo ma na me bu no eno abi no nso bebu ade wankasa kra no we young parents we nim tete ye no kwampo yi a we so do ba no fm sika no nso ni ho nti baba ya Adea eda ho na eda abusua no mu nti bɛkɔ baabi no akra owo 15 years ne mame wo no nso 15 years na say 16 years na we teenager no nso de wo no na baba ya Adea eda na fe ahokyere na wusuru a eni nti odo ho kɔma ba ma no na eno na baba ya more this time if you say oba na wawo no wuntimi nhwe no me ma make na say bi we say akwesua se waka na say omunti a we dey ja omo na so omo wo a omo wo mprewanyin san omo do mukunu shetensa ne bekyekere omo mba san se ukuna nkasa kra no wani bi me wa kra owo 13 years a wawo 6 months na ne kunu no ne we na 14 years yes or 14 years inti akra otesa no kwan ben so na wo fa say be ma ono 14 years obede na otimi ahwew tina de bia adeso na be ba beto awofo na so tina mka say ya ma yani an na ho no ma omokofa ba eda yankasa yeso right support ben ena anamemisa ze munyamo ma ho de mo support efiri he na mo de aye adwuma